SOMPA TV, SOMPA TV, Bosuminsia no ne de atwaso nsia anopa no nsia na abono sompa fie ekoboja sesempere mo kasebo eno ena nememene yesi nwana ensempa yensentrofo wo manante ho osu chenchamra etoi wo mantena na wo matase ne sebesepa ne koni mahaba amasamufo nso asore ne nyina mu anopai woni so a eche na ahweniwa asom no eche ntakra ye de brew na ekoboja sesempere mo wode adanse ho ne mapapa aso yasene no anopo 1074 T74 tete wodudo na ya na abefo kwan so ayam DHC agum enti FDA stamp tim so obi anom bi no ekutayemu na nsa na abenom no yeso otwuse Lester Company Limited wom na ye ya toothpaste and toothbrush na wanya oral hygiene na watima sa de abowede no emma ekutayemu no pay and afi the sciatica commandant sciatica pesetters baby a yetimi ye hwehwemu ehunu yade na yade no yetwa ba hwe ano kura bubu na pra ensamba bio with highly efficacious medication 21st ascend na make okutayemu no pay ensam ne free Watermelon Street in Kran ana Green Hill Street ne so no live for 93.1 hwada braka asantimamu timber market nchen wa babia 21st clinic wono edidem Adam for Radio France abrochimamu afa live e Paris Mountain so NFA 103.3 takura de sompa edidem ho Tachima afa no 106.1 sompa kro na tachima nkrabata NFA wonu ma won kransa so 90.7 sompa kransa anopa papa toast ne dom no adaje ne poso kra 101.3 doma hinkru mani masase paso edidem ho ena doma 100.7 wono nso afa 98.9 ebuna hinkru sunwane ensempai edi atwaguo Kene Shoban Radio ubenya www.somponline.com NFA YouTube ne Sompa FM live Sompa 106.5 FM Accra ehoye ni mungoma na so St Augustine wode yekoho enti ubetimi aba abehwebi wo ho sande won kanto so krato so anopensem no de abati afiri mu bune se Ejuma kuwa wanom ade Gender Center for Empowering Development yetwa wonti afra wanom gensaid wonpanimfo ade ato dwase onpese omofa kwan bi so ema oman Ghana yesika sem no etimi ejira ne naso brane mentime ho ase bi atweneti na we de ya Greek ministry no ana afa finance ho na ye den ya ye de ba okase mu Peasant farmers wanom na etoto sra ban mekire wanom amudua bro atoko ni beans ne de keka ho wanom kire mu se enkebe ya aban no enfa bosome makomako nsia ento so se mo bia nkra emo emepie wo mam ne hwade eno nkebe madwadi akoso pa akuafo nso ho behenhan wo mo na adwadifo a won kran ena wo mo se bia wo mbeton ade akura no wo mo nya obese sitting place da campus sleeping place na ebuako south emma shebedwani ononyamfo Dr. Kingsley Agyemang wo kire mu se ensu eto fififiu yi ebejai se eyiri fa de hye won kran paade a gisi ye de nhyehyeye papa bi eto ho afi ya bekwa amanone eno nso Paris ena afi Berlin wo maka wo mutiri apam ho se wo mo nhyehyeye wo betimi de aye adwuma ni nyina ye summit adekye ebe ho Abusian semini bi ka yenim ho enena no pai enuanu banu yesi adwa ya AGYA ye baba bebe ede ama se no sia bremu ekase esanse empani se akokọ bi de ho ya no anim adekye na so brane brano no otie firi onini anonti mimidin ABENA BADU ADEPA kofi anopemene mbra triple man AGYA APPIAH DADAA Afei abusuya kan ye hona ye fa ensem no nkyeremu ankasa emfa nsomo
Adwumaku a wonom ade Gender Center for Empowering Development just said eni etwa wontia efra wonom pani a wono oyesiwo ade adwumaku ano Mrs. Esther Tawia wo kiremu se adwumaku atena se ahwempeteta krem apesi bia emuda ho fan ya wutimi kura ade hu aboa bi te se macro aboa na se ebia bai bisa no nketen no bi no na wo mo hu se o my Ghana wo mu se empanimfo a wanu hwe esika sam ho sam so no wo mo bo mo de de na so no aka enema kakra bi a ewose edi gu akwamu na o my Ghana ya financial no so etimi stable na empanimfo se wanu hwe enema mu no womo ahuse womo ni stakeholders me kire womo kan bi wom civil society womo so etimi ehemra ema bibia ekoyie no womo aka wo hubom womo befra emma womo dada enwumaku ano ewo mayim esanse ma de yesi ye pa ye behu nti ene ye de hyembasa sa umo oba sika 10 cedis so wonfa nko dwom enko di dwama ya benkwan ne akokon fama wo a ekwan kro oba no behu sa 10 cedis na be so no wa be shokewu ebe so complete kura ma hwa oba ubisa ne nsesa kuro benya bi di amount echese efa no entoto ye wo sika ho dia e ma yedi mu akotene panti na wo so wo frefre ma bia wonu ye mpanimfo ewo nwuma ahodo mu no mo so eka ho bi afei wo mo gyina emaburu anamu ewo eye nkronkro ana afei enwuma kwa ahodo mu ewo mayi mu no wo beto safo ni nyina ana Ghana ye democracy no institutions ya ahodo a yagitum ni nyina no so wonum ebeto safra wonum just say wonum empanimfo se nyame adom na wonum di sadwuma de hyehyɛ so a wo mo pekwan papa o man yesika sam no so ebetumi agina ye wabra no mo ekasa wo sadwuma de nase no Mrs. Esther Tawia wotu yensam ni bi edema yensam twreni na no pon checheku sei still have an old archaic law, an old archaic way of doing things that we are not ready to change. And so we can have parties saying we are giving women 50% off and all that. I said within the feminist political economy, the hidden cost is outweighs even the small percentage that they are giving us. And we know how the system is. You need over $100,000 to contest in your constituency for member of parliament. That's a lot of money. How many young people do we have in Ghana? What is the minimum wage in Ghana, even to think of somebody acquiring that kind of money within the shortest possible time? And all these things breed corruption in a magnificent level. Also, it makes our political environment so vulnerable to people with ill-gotten wealth to come into the system and to take the bait as to how our leadership should go. Openia wakasa yeyi CEO ya wono other Gender Center for Empowering Development just said adwumakoyi ano Mame Esther Tawia wono ene kasa ni kasa no achi no dwumadie na se no esanse empanimfu a wono adwemu abobbe ya yede wono edi enimu a ebeyeye na wono ko binti Honorable Abigail Akwambia wo deputy women's organizer edema NDC amanyuku wono kura ya sanso CEO edema microfinance and small loan center ye twa wonti afra wono maslok no wono CEO no so ekodwumadie no asebi wono so edin semni bi emana na opon checheku say I want to be a nurse, I want to be this. But now people are saying that they want to be delegates because they know that probably delegates is fetching more than a doctor. And even as a doctor, when you finish school, you may not get the job to do because the system is choked. You get it? So it is how we fix the system. If I know that I go and vote for somebody, and then after I've voted for the person, and then I come and I'm looking for a job, I don't have to go and sit in the person's office for 3 hours with my CV. I don't have to go and sleep with somebody before I get a job after I've voted for the person. I won't expect that when the person is coming to campaign to me that I should vote for the person, I should take money from the person. But I know that once I vote for this person, the person will be gone. And in 4 years, I may not see the person again until the person is looking for another vote before the person will come. So I want to quickly take whatever I can get from the person because I'll only see the person again after 4 years. Honorable Abigail Akwambia wono ena wupiemo ewo NDC amanyuku ni mu akatamanso amanyuku no ema na yeboaboa wono mu nyina no no opaninu na bedi akire eno no
and was as you see you Edema Maslow Jumekono, into no Kojumedia, Gender Center for Empowering Development, Jen said, a Jumekono at the Sheshe so, and what this Sassemina etumua, Yansam training and no ponchiku, et a bribi, Yadan Yetri, at the Asamo. Abusia, any ye genemo, a war. Aswaya one more hair, Sikasam so NFA Quayim, it's as Aswaya no here, one more yabba few hona, a toda woman common yet a goose, services and bears or Hamunchemu, a duocron 9 3 near Chiridia, dear, or my young Wajuma. Now, a queer no Aswaya, one more hair, Quaya one some so, baby Eric, you're ready, Copocuano, what they battle such as I said, ye, Ministry of Finance. Atoba afase wo mabobo anu asi akire ne manabo bom e kire se de wo mo ye se wo mo mfanya adwuma no enya sa na enkra no ba na e kire wo man kire musa nanso we nyina no na wo no mo kasa edenam integrated financial management information system give me se no ehwo na wie na awokacha aso ye ne be kire se de wo mo si abububum e kire sika no 1.6 billion budget 2026 kura no ase afabro fa onom ne ehwo ade no we February bosomi wajefo da na eto so dadu nenum na wo musu se authorization kura wo muka se wo moma anya adwuma first quarter na fe second quarter allotment no ehwo krata wo mo twere kura na ye bosomi ne da na eto so dadu nkono na mofa for say de wo musi wo bom no One chere say January enkwa nkosi June yesimi ayire so 453 million Ghana cedis ena ebeba na no eba kura na eye adwumafo wo mpata sika bi ese de ma wo mo ena adwuma wo mo ye eho ka ena contract nom ye wo se de wo mo mububu ne maso eno so ho ka wo ho na wi no wo se wo ya wo mo kan farmer service center eho 172.5 million and echo ngwa nkete program and nso budget a 1.6 billion ayeka ho asemi 36.75 million and nso echo ho nkoko nkete fertilizer ya wo mode so akuafo asene and nso 77.3 million and afa feed Ghana 4.5 million woka we no wo che se wo hwe food buffer stock company baby anano ye ne yewura hanan enam ho yokoya and also 30 million Ghana cedis and a woman dia kwana irrigation infrastructure and also 26.25 million and a woman dia ko na se sade asoye hwe kuaya ho nsem e ka ne de ne sade wono ma hwe sikasem ho nso e ka no aso mo de ebobo adum ene adan ne no ena no pay e ho krata kyenten aba so mpaka se ye bie so amawe Aduane mu nsam ane egusu aye gina yi no nsia bremu kase wo sompa so na adehia wono mo kase yi eye Peasant Farmers Association of Ghana PFAG wonom empanifo ene element yi wonom kire mu se de wonom ede baye ya krata ye da manim eye straight yi wonom tutu sra empanifo se wonom tutu sra empanifo se anhwe yi abe kakra no wo bi anuamo ewo manyim womo se womo abre asam womo anim fifire akope ewura bia yedua mu wo mu ebeye ye na ne wono adua mo kama kanene pass yedua mo na aba ne papa mo asesa yen akogu mu nim ne yapamo no ma nya asam kotoa enye izio ubeti pew kai ni nyina ne se ye dede apamo no ma adwuma nyina wo mo dua mo wo mai mu afam ama mo na bre yakwa kwate no kra na paafo wo mo ni fidi ye dete no apaafo ne yafa wo mo akwate mo ne ye ba ye chem se nipa no na de soa ene wo de ba ya woni ni chem tre na nipa na fa wine na wo so wa fa tu woni nyina mu no wo manya mu bebre ye gwadma no ye local rice no a ahoodin wom wodi mu no a wotimi se wadi mu wonua hwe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 hw
for yi say wɔn ka kyerɛ aban ne sɛ nhyehyɛeɛ a wɔde ma National Food Buffer Stock Company no sɛ wɔn ɛmɛtɔ mu ni bebree ɛfɛ wu hɔ na empo no emudua brɛ atwam na sɛ ɛmo no ho start sɛ ɛkɔ atwe a wɔnom ayɛ refilling na kyerɛ sɛ baabi a wɔn toko gu yɛ no wɔnom ahyɛseɛ ayi afiri hɔ kakra so hwan
One more meto mu no. Enti ekuyafo be say 90% ya wo mu dua mo, wo mo akadem ya mo ne say. Wo mo toto sra ban say we die aban no entua na mo bi fa mo wo mo emfa ne se. Busume makoma nsia. Ekuyafo senka aban fo ohyanto so. Emu obia nkra mo emfiri omai foforo so mepie mu omai mu sanse ye de no esai ye ekuyafo ebo ho ka. Wo mo toto sra ban no ese won fa hyehyɛ ye papa bi nso nto ho na onkantra National Food Buffer Stock Company ne say me am ya ban me metimi age contract na firu ntam anytime anywhere enti ni sambe se mo nkoto mo no na mo fa move store bi na yenya ne nkakra na se mo ankoto dia won fa hyehyɛ ye kete nto ho a wo mo gi wo mo ho anye na emoa akuyafo a wonom aduamo yi krata yi wonom say sɛdeɛ sikasɛm so ho ayɛ den ade ama wɔm no wɔm sere ne die mu ada sɛ empanifo betimi di strategy bi ade aba bɛboa wɔm ɛkwan ya wɔm sikasɛm bɛfa so akɔ yie afei ɛkwan ya wɔm bɛnya akadeɛ ade aboa wɔn mu adwuma no ɛne kwan ya wɔm bɛfa so atɔ ɛmo no farm gate price no ɛbɛyɛ stabilize na kyerɛ sɛ ɛboa no ɛbɛgyina faako sanse ɛkamea yɛ sɛ obi abɔde ne deɛ na ɛba asɛ kuani no wantɔn ama na nkwa no ma wontumi nkodi nti ene ne wagye mu fofola force aban ne fa hye papa bi ento ho sɛ deɛ bɛbɛ ya ɛbɛboa Peasant Farmers Association of Ghana ɛnkanka wɔn mu a wɔn aduamo nti wɔn deɛ wɔn sɛ boso makoma kunsia aban ne fa hyɛ nto so mo bia nkra mo embepie mu wɔn mu yɛ deɛ ne yɛntoni yɛdi wi a na afɛ yɛ bi na aban anya ne saa ɛbɛdan na deɛ woduamo a no na onye ne bibia afiri mu no wono nso atimi akwa akɔtɔ adanse ho ne ma wakɔbɔ gye sesempere mo ho asidan ɛno nti ɛna ɛmfa ho ne adwuma a woyɛ no nipa a metimi akamfo ama wo ɛyɛ kɔbɔ gye si wono no de wobetimi aboa mo akwankyerɛ ama adanse ho ne ma no wono bɛba ho so na watɔ firi na hyase akwa kosi na wieye nti wonya hyase ne sɛ wuye nyina ɛyɛ bafua isanse dan wobesi a yesisi dem saa na empanimfo ka kyerɛ yɛn sɛ ɛyɛ cement nkyɛnse de boda nso ayɛ onro so ana sɛ de wo hene adanse hu ne mapa ne nyina ikɔ bagye ne wo na wono nso wayɛ sɛ mframa wo baabia enti baabia wo ne gye ahoman 0204 355 040 na afei wo so na kyerɛ bia wo na wo mo nkyerɛ onkorabata no ne ntem wo so kɔtɔ de ne watimi anya baabi de utirato na nkrofo fie tenatu no afiri wo so ade akye twiwo sɛ ansana wobedi nkɔmɔkora wadi ɛto da na wode wono mo pampa na ye kasa ho na de yi ano a ebewe won se oye fran hyase ye oya yare na eba no esanse wa memmene wo se asenje mpre no de nka yese wo hohoro tugu no wa mene ko yem eno nti na no pa bia ohia Leicester Company wo mo yas toothpaste any toothbrush no se wo pese wo senem pai fita white na afa wo nso a enum kro kaka ana enum kankan wo so no wo hia ha eba no ebia na wono otachrema no ode no edu ebia na aye yellow ebi de so kura e green ebi nso de ne tachrema so e pure white nyasa na nyame bo no tachrema na no enye kokko eno nso ase pink kakra nte wo se de ne color tie no edadi ne bedadi a na ode Leicester Company for wo mo total k ye adwuma ana ase gel no e wo ba bia anopai wura ba bia ye ton ade wo kwa no wato wo mbro so na ka ho eno na Bristol so ne ye papa empira wo sen achi nam no na ebema de ehyehyehye wo sentam no nyina nso afifiri na Greenwich Meridian line de da asen ase no eno nso afiri ho na ho ato boss no fa yazetwi na nema asesa anopai wokutaye mu na wachi usen awie no esa wonom dudu ansa na bepie wapie saa na kane na yeye no enti wonom dudu no wie na ntoto ho no de bi ato wonum na okɔ wunwuma so eba se etimi tena ho kye na yare nso de wona tonkwanta a wapai abɛfo kwan so yasa de dudu naba 2074 ɛna efre ne T74 no ɛwɔ ba bia eto nro bia na wo yare bɛ na ɛkyɛw so wakɔ doctor ya bɔ yare edin nanso unro na asa kɔtɔ 2074 me say ya diagnose wa kan kyɛw sɛ HIV ebi kyɛw so kra 2074 na ɛbɛboa wo ɛbɛ boost immune no na asiesie wo yie ba bia eto nro ebi wɔ hɔ anopai okutaye mu ena ye be mawo na wano num we nyina na still yare ye to ho a wote ho ye den kan ho na course yatika commandant ho se yatika PCHS ho 21st clinic ho na oba ye twon moja lab ye hu yade ye tew so na fe yade no ya pa no aduro de aka no na fe ye da chiwade aka no no ayere afiri ho na ho atɔ aduro no nso ano nam
onum atimi didi ebo owede ma ho yefe yenkura bata no eboro dunum wo mai mu yato ye ho apete ba bia ye wo ho ye ne etimi twa bosompoko aburo kire kosa buro ni fitaa yade yesi ateka enti anopai tantra hero na about ye adwuma ebia na wotachiman nkransa children's park ne nchen ho takwa roman stores ho a na afi wonsa bekan ewo sunwane regional hospital teaching hospital no first gate ho onso ebutu ho 0540311311 anopai wo mu na kan ye ho ansem no ye be ede amawo menkwansa SOMPA TV Emma Aketiapa. Hal no na abusia ye ko dwadiem sade Abena Badu Adepa di kan boss so se wo mo aduamo urawura ene wo mo wayere de asua nonom ansa na ofen so wo mo aduamo no nyina etiamu no wo mo nema betimi ayeye adwadifo a won kan se sempo se sie saban kasa yankofa sa amo no mradwom na wo mo ntwa won kan ha ema timamufo nya bi enia bia ye de begukura ye bibie wo ho space ankasa wo mu nya bi ntia na kampese wo yi woni amakura gu baabi na sankomo yi no wo mo ne bre ho paasa sompa na asu kire won a uni so ba ho nso na mpanimfo ni tie enti we nkna agedifo wo ma asem ni ye for mu chona omu nya baby papa ye but I had a risk in my because baby yet no I had a police station baby yet no enye sebiwa sa attack bi ba yet bin dran oh e bi mbapem bon say yes nya ko say en be 2 years ah enti yes repeni for mu no omu nya baby papa ma ye na ye ntran me dran we police station has I had a enye sebiwa ya no e kwano ineti intika the vice president baba na so be ma ye baby pa ama ye nso ya hye ye dwawo ye so be da Sana de be just to market dem pa na obe srempeni for so omo ntimi yemfa homa ye be pesa mo yema na mo sisa patama ya ye be tenetere mo saa ye nya baby no mo sima ya ye be ko because I eno ye adwadifo a won mu di wo mu dwa ewo enkran Central Police Barracks anese ho ena na wo mu de wakosem eto sompa kase animi Ebusuya ye twonsam no eso na yenhye ekwan ya mpanimfo eka safa ho ewo nsuyiri a ensuo esifom bia de hye wankran na ensuo efa yen opani a wakasai eyemrahye bedwani di ma de hye awo abua kwa south abato mpeswa so wasantemantam Dr. Kingsley Agyemang wasa ye ne ayesuban wasa da di anko ena eye ni afibia ye demolition awankran afibia so yeye afibia so yeye water wesi afibia yeyim de bia yeye enso de bia nsuo fa yen wo kire mu sese wansesa osuban afibia nsuo befa wo. Disasters in this country, whether we like it or not, are either man-made or natural. And for the floods in Accra, it's a combination of the two. We don't have control over our climate. The rains will keep coming. We are all contributing to the intensity or the severity of the problem. Our attitudes and lifestyles are contributing greatly to these floods anytime they come up and the fires and stuff like that. So I think in March last year, I asked the Minister of Interior his plans towards these disasters because there's an insurance provision, Section 208 of the Insurance Act, that makes it compulsory for commercial buildings, shops and stuff like that to be insured. But going beyond that and escalating the discussion further, you realize that insurance companies may not be in a position to even compensate for these lifestyle, these attitudes that we put up as Ghanaians. Enti no change your character enya sa afibia nsuo befa wo bola no ntuhu gatam wanso a baabi a wokọ bobo container esie no unse ye nsuo akwan kosi da esie ye nsuo anemu na wajai ni nyina no na panimfo aka ho anu achi no na Dr. Agyemang say wanu mo be hia bibia ye fra no National Disaster Risk Management Fund wasesa fund no empanimfo ebetimi abobi di ato ho no mu a yan twen se ensuo nto ansa emmefa adehye ansa ne akobubu adehye ne ma to agu entwen se ensuo ento na fa adehye nkofa matress emu ba magiri mienu ne fa si kire mfa pan no
ɛmfa nka ho ɛnkɔfa wɔ mo anase ɛmfa kɔma wɔn mo a nsuo afa wɔ mo ɛno no ɛbaba bɛboa sɛ de bia no wɔn mo adbɛyɛ saa checks and balances no na nsuo kora amfa de hye ɛwɔ nkran bio. So I think what we need to do is to mimic what is the best practices globally, especially in most jurisdictions. We have what we call the National Disaster Risk Management Fund. If you go to the Philippines, if you go to Japan, if you go to Mexico, if you go to India, and even the UK, all these countries have specific risks or disasters that are very, very attached to their lifestyle kind of. So for instance, if you go to Mexico, you'll be looking at the floods. If you go to Japan, you are looking at the earthquakes. If you go to Mexico, it's the floods and the hurricane. These are disasters that happen every year that they do not have much control over, either naturally or their lifestyles are contributing towards it. So I believe that escalating beyond the insurance, we should begin to have a National Disaster Risk Management Fund. Openi yeti ni nkanyi eye bua kwa South abatu mpeswa so emra hyebedwani onunyafo Dr. Kingsley Agyeman. Afe yankwa amano ne nkɔ wiensam no. Paris baby asese adamfo pa radio wa wo motie kase ade kyenhyemu bi ebekɔso na wo mo ne Berlin na ekotenase na wo mo sinsa wo mo nte ase apam. Sa apam yi wonom se ebeboa pa ama wo mayonkofa no emu asa api na adom de mpuntu abre afanu no nyina we European Union Western Balkans Summit na no tivat na betodwa ewo Montenegro nyame de kyenya bosumi ne de etoso adonu mienu Moldova Summit no we yatune di se EU Moldova Summit sa summit we no ana ebeboa ma Europe aman no titru Berlin ana France Paris wo matimi aka won ho abom te said na no na mampani woko UK London no wo mudi akra reset ho enkomo no sa pepe na wo mudi no nso ayo enti we no eboama European Council no pania woda no Chief Antonio Kurana no wo kase adene de document ni bibia ya set ya wo modi kan kura discuss bi nenso wo mokoduru summit na na wo mbe discuss de kase pa enti we France ni German tem ya ebeboa ama wo mo niam nso atimi atotom na ni nyina mu no na wo se ya kwampo na ebie enti ebie no adehye na wo mo wo sa ama mu nyina no emo aboso na wo mfa wo ho mankyere se de be na eho wo no so a wo mo nso ebenya bianom na enkonya won eno so ne yegina na no pay ekobaje se sempremo kase a wo so ayasene bo aboso de dikan na obese yenka bi nkyere ne da wa me yanka nkyere nansa ne nso wo so mu no woda so akutem na nye ono nko Leicester Company Limited ya wo mo ya Yas toothpaste ni toothbrush no wo mo nso kan yen ho na afi clinic ya woje nkwa edema de wo 21st clinic enti ye friend pay setter wo twa sa obi ntimi ntwa entoa no ana ye friend commandant wotimi tia yade no ma ne yira efiri wasetenam ana ni nyina achi no ye san friend researcher san san hwehwe mu no won na ye ekotwe yade no beto paso ema World Health Organization for ka na realization no eye adwuma won bo ba bia brekum go so obo ase ana se takwa ebia na wo takorade se wo Kumase de ahwa overseas ho ane wo timba market nchen ho ba bia SOMPA FM ne SOMPA TV wo no ka so obonkwa no so dwamno mu ho a na afetema Roman Catholic so na chi tantra herana bat eno yankran akasie mu Dr. Yusuf mo ene Dr. Sister so bokwa akoto ne anese fo wonnim de ne wakwada wa adwumanum ka hokọ ne yenhwew enkurabata bia no adukro ne yede ye adwuma dokotafo kro na ye adwuma no enti 0540 311 311 0540 311 311 eno ye wo ma homa anopai wo mo ne ka ye ho a wo mo ma nom dudu 2074 na yetime bebe nsem no ema wo ebi afidie no afi no waso anopai nsem a yede bae no na de edi mo akotini bi ene se mentime ho ase bi asori we sese ewo Ministry of Finance ene agreke ni nyina yesika ye twama amofafo se wo momfa nya adwuma 1.6 billion Ghana cedis na sade wo musi kyerɛkyerɛ mu no Ministry of Agreke nso wo mu kyerɛ mfoforo
Na Jen said Ejumeko Metre Gender Center for Empowering Development. One mo say one de ekwan bi ebaba beto wonom. No ma frefre stakeholders ni mpanimfo a wan ma dwuma bobe. Ene emma wo mo de Ejumeko awo no ewo mayim. No mo hwe kwan papa o man Ghana yesika sam no ebetumi ejina brane. Ebejina brane adwade ka ho. Na adwade fe bi a wo mo won kran ha. Teacher ne Central Police Barracks anese ho. Wo mo se mpanimfo mra won sra ba mu na wo mo nya biaye mpontena. Peasant Farmers Association of Ghana, womu edua mo ho asem papa na meken say womu nyina ye nkabo mu ko atokoafo ka ho abro binsi na emofo ne say womu toto sraban ne say best 90% of womu mu a womu dua ye ya womu harvest ye no aka ho na omufo best abosume no ensia ento so sem obi ankra mo emepiem wo mayimu ebi wo mayimu ye ne ayede no ede ehwam ye nto ne eni ahoden wom oh ene said the man the big pushy akwan Paris and afe Berlin. One more friend Paris Berlin push. And also almost in kakra. Is embedding first from Yamede chair the chair. But some a woman that was do no emu. And so Mudia Case be Coso, El Bordova, a friend of Bordova Summit EU, Montenegro, Tivato. Now one more quack or gentleness answer me home. And no sooner ye Gina ya didn't seem Nina AC. Anopay, what can come for ye Berno. Bane bema triple way mine AGYA APPIAH DADAA mene ABENA BADU ADEPA kofi ebusia adamu nyina mu ase